Somebody me catch them say na japade ne nneema de enya me abusu apanyin na meche. Tie wa asam de eba madawro ma. Say call lawyers so. Na lawyers no kwache. Me die hia me ne se mafie no no na hia. Nipa no mo na mukuro no wawu. Ne nneema ne na japade enya me dia. Me dia me pa ma me yire ne me ma. Omo so wo ho. Nti ono so wa pa bia ma mo ne mo amfa kwan pa so na obi ankofa na ade. Eti abusu apanyi ma me sa we se nkrate fi court abe wo mo so ya se wo jama lawyer fo eche se wanya will bia eti hi fa na mo kote so wa tro se ne will mu so owu a mo nkata nanim abusu apanyi mo ko hu wen media ma menkan kire o se onye will bia o enyuma no nkiro me menkan kire o se wo ye will ana wa anya will o ti afie ne niama wa ba ye na ahyade a wo se yenye mano no ubusa ne mana ne manyina baba begina ha dia dance 100% se on papa wish na wo se yenye man ya ya mano lawyers no so edikan chance sa no se yenye mano die ye mano pepepe se panyi sa sam na wo tie ne tie edi surobam to ne ba bia wo se pa dia wo nkire wo sa na tie na de na baby a nchire funu so betu de ase baby a wonchire obi enti tire wo de o pesu obehu no onwu se ono ane mai so ane ne mane ho enkwala ni baby a omusie no na enkwala ni baby omusie on papa de rat mi da abusia empenifo se wo nipa wu a ne techemade empro ene se nipa nensim bi obanwene de egu won no ene ebegina so de akan na kame se dade lumba de abusia enye ne techema nkwa na empro ni din de nya ade se ebe papa da fi se ne nsam no akwa akoye trending stories and that's a developing story ade achi ade se bia no foforo efimu eba na abusia fresh updates kra aba e wo dade lumba ne nsensam no hu nyina na ene se dade lumba eti ase no abusia wenja wo bia e wachiri o kire to ho o ka kire obi Kojo de na oye bibia oye ne will. Enti oye will no man the lawyer. The lawyers na kan. The man so amehia wo no. Omo kan. Di nuaba ezo ekan. Says an oye. A few moments later. Ti hi fa na mo kote so wa tro se ne will mu so owu a mo nkata nanim. Abuso panyi mo ko hu wen. Media ma menkan kire o se onye will bia o. Enyuma no nkiro. Me kan kire wo se wo ye will ana wa anya will o ti afie ne niama wa ba ye na ahyade a wo se yenye mano no ubusa ne mana ne manyina baba begina ha dia dance 100% se on papa wish na wo se yenye man ya ya mano lawyers no so edikan chance sa no se yenye mano die ye mano pepepe na ya krata efi akwa high court aba na se dade lumba enjawo ewachiri eno ana Ghana for se ene se ntie se obi beye bibi na owase eno ntina maame yakosi ase wadi meka fi Germany ba be piem wo man Ghana straight to court se wo kwa kwaje LA letters of administrative se ne beye na court ne de ejapade ne so nyina tumi be hye ne ntebe fi se wonim se ne kunu enjawo wachiri se wa mane ho anya hada na abusuafo no aye de bukata ede niema bi afene ne so ero ti no kopie mu e wo court se nka wo kwa kwaje LA no na asobusia wokoye no nensa entimi anka sa brede wasan akopie mu e wo Germany na ena no pay na krata no fi Accra High Court e ba ya chese dade lumba wenja wo bia e wo achi ne nim se dade lumba the lawyer ene baba jama ya wo ye MP na busia sa brede baba jama akasa ma bonten emmeka hwe emfafa sa ansem ya trend no ho se ne client no ja ro anase wenja wo nemom abusia penny to park abusia se ye be kai abra busia penny ye yi no ana wo chese dade lumba e tro de to ne wo mu se wo dane to da chi bia ma ye nyi nanim yankata nanim enu nti ena wogu ne de hye ne view no sabre ya court e de krata aba beto monten so a chese dade lumba enja wo bia e wo achire no ena ebopu na busia pani ebusa busa se busia pani dade lumba ewu ye court de krata aba monten chese wenja wo bia wo achire wo so wo chese wo de hye ne ti ase no wo chiro wo ne wo mu se yankata nanim enti sa wo na ho asem na wo kan ehe ena kofa asansem no edi free sei ena busia pani edi mu ntremu ebai kwa kojina oratas kwadwofosu ya dodo na nim se efedo dade lumba nyum tuni agana nyina ya hwahwa no na yeguso aso hwahwa no kese pa na panyi yifi mu ensensema wodu akwa ba nyina akwa kojina se
mam ye no go ja wo machi ma kwato kwata so che so mo nyina ye yire nom na che se mam ye kosu ase wa ye yire panyi na odobro ne ye yire ketwa ababa wa che se Priscilla na hu se sam kwa ba ye mesese de kwakwa wie no abusua panyi a wodi ade mo kofi wusu to mi ahwa ma ye no wo ma ye apkata papa ye ti akwakosie no na yenka bi se mo ye wo ha anya hunu se nkata bi di ahim ewo monten so ne chese online ni ade a yakwa kenkan bi a na yenkata fi High Court of Justice eba ya eno ne ye Probate and Administration Division aye court dem pe na nipa bi twekọ court pe entemu se anya bia no wo wrata kwadwofosu ne kwa gwokọ ye ne fe wafi mu obode akọso ade ne krasie yie amabusua ne gana fo nyina no woja wele to akire samanse woja bi to akire a ekyese majapade wei ekwa masuwasi na so benten edanche so a na omu bisa se yese woja eye ensamanse bi atise yidia wo mo mamane eda ben na sa ensamanse atwato no wo mo etumede kokodan court no na asembisa so atoso miensa ne se nipa bendi na da ho se asumasi na de sa wole ne kokodan court no ye nteno no wode tuma eyeyie na edanche so lawyer ni ben na eni opanyi eye chat kwadwofo so nyan ba be koyi etina se etwetwere ye weye sembisa wodo a wo mo twode kokodan court kopa no ye na anu ye no dedi kan a enu ne asemniti ye kyese no no ekoye ane a anka sembisa etwa edi akye ne nyina no ebenya no ye ne kyerɛ sɛ owura Charles kwadwofo su ya na dodo na fa de Daddy Lumba no wanya wili bia wanya samasie bia o se eye no record court nkrata mu no bibie ne won ma di adanse se panyi no eye samasie na yenkwa homa so ne mo nkomotawu a na ne obi anim nie abusua panyi Victor Wusu ya dodo na fa de tu park ya wodi sampatim so wo wa homa so ye de no emumu amane abusua panyi Owusu e mahao ya mo na te sen nyame adom ne mo mpaabo me ho ye pa ayeye chi yente wonka bibia dida ye me bibia dida ye ma mpa na enkrata a free eye Accra High Court aba Probate Division echese wankasa wo fase wo ba wo bibia Daddy Lumba anya samase wini bia to honom no abedru wanim me pajo krata bia medru manim enti okay mente ho asem bia enti anza watu kan enti mente ho asem enti High Court nkrata ba echese mu ni record bi echese Daddy Lumba jawele no wonte ye wuhunu ye sanete maame on se na me ka kire mo se Daddy Lumba body no wabusua ekoba se ka na japade e chene ne ma be kan baba se eye lawyers na e be kata asem no ma ko chene ne ma enti se omu ko che ana omu ready no mbe frame a me de obi an frame e wo ne ma che ho because enka ye wie a ye wie ye die ye ni se enka dia ka ne se e ma ni na baba be hia na ye gina be hia na ye ne lawyers na trust na tam om ko cho mo ne ma ma om no o ma ko che ben se obagie di se eyi ekoye ye kura na yiri panyi wanka ho wama etihi na mno mu ko hie mne akaka sa asem we ana enso sa asem we so akaka ese lawyer ho ene friba samere me ka kire mo se na japade ne ne ma de nyame abuso apanyi na meche te wa asem de eba madawro ma se ko lawyer so na lawyer so ko che me die hia me ne se mafie no na hia na obayi eye mami akosua se wa wo chese ye wa mai abotu panyi so wan ton sanfre no wo invite no ensa ye to ofre na nka bede na ne mana ba obie nim se ye ne mana wana to ne sanfre wo mu ne ma wo no mo te kura wo manyina tumi aba wo ama enya sa de na ho no mo twe ho a ye kwa ye manso ya sama butu panyi ya ise ya ise ya she date akọ ohene ho ohene so de start by sisi se monyina mo fanko yesi date ni ebe ni sei obi anim sabe Ghana mamra ni amane ya se busu apanyi na ya yie no abusu apanyi na sha ni date
akwa ahemfo mo se mo koye bibi na so am de bi ato so obi anim date no abusa pende o gina so any date o gina so any yi ana yi no so ya ansa sa date no nti ada na woma oba na okota na se ya so aba ha woko buta mumuza no so oba we ni mo buta pe yin mpo so oba na ma na se abe we flag be on internet mumuza so ni mo buta pe yin na Lumba no wuye na buta pe yin ne hwan media free state nyina na make ka media me pass mudwe nipa no mo na mukuro no wawu ne niam ne na japade anya media me pa ma me yire ne me ma o mo so wo nto no so wa pa bia ma mo ne mo mfa kwan pa so na obi ankofa na ade na obi antena ne ba bi boko no mo mpaye se nyankopon beboa ama bibia atumi awie pa ya ama wo social media nya adom tv na mo frɛ ya nka memfa because okay can sama de won kan ya ne yeka na kumpa na heavy steed minimum kamenfa se so sa men kasa me gina me de me kasa me yere nyankopon aboa ma ya wi dia ka no wo mo chitafo na we yom koduom no wo kuna wuye sie ni wi a ya de a wo pɛ ye na wajapade mo ntombo asa na mo nkotra ase na mo ne lawyers na mo nkɔkyem ade na ebusuan na emunna ho free sabi nye kojo fosu nkwa na ye obi a owo ebusuan mu na wawu a obi wu biem na okay abusua penye wo kasa ma me akosua se wa ba Ghana behim flag ya wa ma ho yi wo oto nsa frɛ no na wa ma anana ko sa ma me no ba no akasa ba na ase betia ho me pa cho am so to we asantini eyi aba wo ma ba se bia kra na wo yare ana BBC ne si ukwan na se BBC ne si ukwan enti so ba ha sa wo ba chia busuafo de a obusua no so wini ma busua pa nyina ede na nka so anu de kokko o tumi hu busua pa nyina krata abre no ade bre ma omi ya ya ama be kokko enti bibi bam na so ba sira busuafo de a Jennifer abusua pa nyina na oba nkwala nyina ya men na nanom kodo foso wan se eto nkwala na gu abusua ta wutumi ba afie ba wa ma bia nkwa na nipa ya wa wuntumi nja bibi ma nka ye tu fo sa wunti adai ade ade ngoje die na moje Jennifer ejapade aye gu e se kofi wa topom ze sia die me wa bia me fanko na yenim so obai obetwa mu kopa akoso kwatia mpanyefuo ne abusuafo wo pa akoso wote ye no di ho ya wa na pa akoso omu ko ya omu se omu akotia wo hene ena wo hene ne wo mu sa enkofo ni mu wo hene nti omu tumfu trogu wo mu de one na esa no enye wo hene okoye ohene kura woni ho ohene no ho dodo na omu kuro mu wo nkran fifi ya mene ni din ko moto mbi eso mene na yaka ena mene na fa ena mene wono ko ade omu ya no mpere so Jennifer what tinkran onye ho dodo no oya no ho yare omu ko ya obusiani be no mo chana oba obakata jejeje oye obusiani oye oba panyini ana oye de ono awko ero hu obusiani o de krata abre no hu no ho hono o de krata abre me mami omu nsam no ntina me pese me mfama no ntumbiem me metie kojo fusu na wokoro so oma anye din koche ne ma na de omu apeso omu ye omu ato je omu eti abusua panyi mama mi sa weyi se nkrate fi court abe wo so ojo se wo jama lawyer eche se wanya willy bia eti hi fa na mokote so wa trose ne willy muso owu amu nkata nanim abusua panyi mu ko hu wen media ma menkanchira o se onye willy bia wo enyuma no nchiro menkanchira o se wo ye will ana wa anya will what you say ne niama wa ba ye na achade a o se ye nyama no ubusa ne mana ne manyina baba begina ha dia dance 100% se on papa wish ene o se ye nyama ya ama no lawyers no so ebi kan
chemse saa no se yenyema no nti yema no pepepe na menka se wo na wo se oni wele enkrate kita me na me boss so che Accra High Court probate division ena dia babonte se wanye will enti se no enye wele samase ode che ho so wo amunye ne sei na mom eye wish na wish no o kana hwan na wo ho se mon kata nanim ne mani nyina ho ne ma Kevin Denise o mu nyina ho muni mo numbers ubetumi afro mo bisa ho Inti nyesa busu epanyi na bo ni tim se mekata na ma bu ni veli me de bi tim fa me panya de Jimmy ye wo ka to na meye tanka me de me paya de ga mekata de me na me be cha mo nso no de nyam na me cha mo o man kata eno mo lawyer for na be cha mo amuno so dad Lumba mu ba bia osie ye maame akosu ase waso wonim wano ankwasa ne nua baayi nsusu wono susu wonim enti se no wakwakire wo mu ba bia wodi na mu ne kwose ya na maame bebe baby a wuti a wo frɛ mi sa wo hwehwɛ me wo frɛ me wo hwehwɛ me ne makasa sesi a sa wo frɛ me na beje wo so ana wo hu me na no me kaza na ntesa etisa na se wo firi baby ba na nipa na eso ko hwehwɛ no na adekoro na wo pɛ no wan hwehwɛ no wo hu na wo bɛda hwehwɛ na bana akɔkyerɛ de wo pɛ ko kɔkyerɛ nti kwoti so mo be frɛ wo de wo nkɔkyerɛ wo oh mama na de me ne na me wajuma bebre ihe o me ne na na me ko na me kwache o zebra mi kwache o zebra mi kwache o sei kojo fosu eyi ewe ye ko ye ni sai mu nyina mu tin social media say mo say ye ko spie na mo kwa ko pufu no ana wa ande wan metio mama wante and ayina so baby ebesi ndu o mo kwa ko tufu no sabe omo ne manu so omo su sasa o omo nyinyini ti aka ade ta ho e se ya ade ye na kojo fosu o we ni akosie no wo mo betufu no wo mo de ato abonte ade na ese bata ade ade no waye Jimmy bi ade no waye na me bra panyi wo ware mi ensa enso manu mi ensa nyina tena se aye kuna aye kama fefe boni bia ama Etiazie. Nti wenkwa me nwa japade no nyon gwazo no sikani owe ho. No le sikani we abusia mu. Abusia panyi sasam na wotie ne tie edi srobam to do ba bia wo sepa dia wo nkyere wo sa na tie. Oh, na de na ba bia nkyere nkyere funu so wo betu dia se ba bia wo nkyere obi. Enti tire wo e. Dia wo pese obehu no onwu se ono ane mai. So ane ne ma ne ho. Enkwala ni nimba bia omusie no. Na enkwala ni mba bia omusie on papa de wati vida. Wati vida so ko si obi se ne papa eso ne mani mba bia obi ne yiri ni mba bia osie. Ba wati asem we vida. Ukosie obi ne papa dim ne yiri dim ne mani. Na wodra ko che. Abuso panyi ayeyi enye maami akosu asa wankwa na maami sembe sam di betwa to se wo mu se date so mo basan ayaye ne biem dia na akafa ho. Akosu asa wa ya yire asante amamre ne amanie wa ya yire ejo mo ta kire yo se ye be ye se ayire etumi fa ne peko ye ni kunu ayi wa asante ha onko ye se ayire tumi ko fa ne kunu ayi se wo ye na ombu na busuafo a onko no onko fa ayi no onko ye ayeya ye kan se akosua bempoma wo mu anuafo ni bi ne abusuafo bi so eta akosua se wati akosua bempoma wo mu akosua bempoma wo ye me wo fa ase o ye me wo fa ase na zabia si akoda oni gu na so aye ntwantwene nipa opiri kukukukukukuku gododu bebi bonza wadu ya wa amania ni amamre wa asante mamu ana asante amamre nso ensesan de tie no sa na tie to bie ni wo betumi asesan asante amamre giste otufo se na tufo na bu mu asema ono ko ani obi wo betumi asesan asante amamre se ye ni sei
ye change the thing ente saa dia ufara se ye di amamre ni ahenni nsamumu no de e hwa na enam ane na mame na se abusu panyi to park nti ye ni baso a wo be den oh just say American yetu mebwa America ana aswade banzo so obi anim de no na obi anso nim ta asante ha de oba kunafo ontumi enkofa efunu say yasie aye na ye wi no no so koye ye bi nsida say om do ya ne ma enwanwa nti bia onso afi na obeso be ne ma enwanwa ya twam mate abusu panyi mame na se ene ebra wanya eti abusia wei ene abusia penny to park na nsem ya wokaye ewo Adom FM so abra na ye sister tie dwom na wone no etwetwe enkomo wei ena ama Ghana fo bi kire se ene ensemi se ne abai se sa na bekon ye kam ye se tim legal wife ene maame akoso ase wa wo mo ye edi nkunimu ane se fi se Daddy Lumba enja wo wo akire dia na wei no eye court ena eba be chapa ejapade no na mema ye refi se Supreme Court ede mrafofo aba ede afa ware ene na japade ache ho sa uba ware ni mu a ewo se wutimi prove ne uba ware no uba ba ye se japade na wo be pre a ne wutimi de kan wo edi adanse se eye wo de a eti sa abre ya court de krata aba so monte so se Daddy Lumba enja registered wo bia wo atiri se ko ba ne se ye ba be che japade de na ema ni mienu ne wo so obi atimi kire se me kuna japade ya wo ajapade ABC ma ho odin mi sika se ena metimi de hye mu sa de ena ye cha obenye bi na se wentimi improve dia ena na busua danta wase ne ma na se ade ena eba be ye we ena ne asan apiemu e wo Daddy Lumba ne nsensem no ehum ebusua e kamia ye se Daddy Lumba asemi de enya ade se etwa ne ana se etwa chena ne ebepiema babia no so ye be san ade aba besumo mesre se obeja wo comment e wo comment section ho ade ama me all the social media handles no e too much gh o subscribe like na wa share na foforo so enye bia hwe me din e the dark gold ye be sensia